Ɛyɛ Akosua no nana. Asembe na ato no. Woni mbra ye bre. Me no papa ansa na yitimi de wakọ Legon University no. Oh, adofo. Den na baiwa krom hofo ginidi. No mo dono no hwe bibia. Mo me hwe Akosua video. Master Kwame, obana me nyina ani age. Bra me bri nyina eyo no nti na me bre. Me hwe kwan se obeba abaye graduate. Na Akosua ya baiwa bi ane ho efe. See you after class. Onimade afenso. Na ne teacher fo nyina don. Na rantie bi o school mu ho a na ni ji Akosua ho. Na ononso. Ne busia wo skapa. Tineska de no fanye. Akosua. Papa. Ma bibia ntwetwe wadwene mfini a enti a wokɔ school no ho. Oda achi ho hia pa. Wonim se me dɔ pa. Hey. Mensu mani jo ho. Oba Akosua. Ne ho te sen wo Legon ho. Ne ho ye pa. Na techafo ni nyina se obo ne ho modern pa. Abena, nanse me ho nya me ye kura o. Ebi a malaria na eha o. Kwaji aduro.